Abusuafo we dia mumulo we dia announcement pa Abeyifoɔ ni nyina mama announcement so mu bom kokko omo se Monday ya omo kɔ akwakoye meeting wa wunim kire se Christmas ya ye wo mu na wunim na akwakofa trama akwakofa red no akwakɔ no mo nsa akɔbo atogatem anase wano mo nsa ahye wi kire se powder wa hyehye bi wo huhu bi na do ka akwakonya nkwanhia na bebu omudi se oh we de Abeyifoɔ no omu kɔ mo meeting Monday nyambo a mom ye ntie Abeyifoɔ wo Ghana nyina se nyame ya adom a ejodo mba press conference se wo wunim na obekɔ akɔwe nsa de bibia akɔhye oketemase akɔwiwi tofe na odi akɔtwi card akɔhwe na beka so we de ebeya Abeyifoɔ no omba press conference munti Odafo any Abeyifoɔ nso omabre any edinbo chese edinbo bone mo kwaye ma de ma se bone pa na da na mo akwakoye mo wi anam de behye Abeyifoɔ omo so mo ntwuma mo kura Monday ya dito chese o show so pa omu ko meeting ni akwakofa mo ho adwene so onim na de bibi kwhye katere mase wonim na akwanom tramadol chese wonim na akwhye wi na do ka akonya nkwanhia na bebu omudi se we de eyefi Abeyifoɔ we de Abeyifoɔ ena yesa umbeto acho Monday ya o sa Monday ya be chinachi ye Monday omu ko meeting